Video be trendy. Video no trendy. Trendy ya na video no cover viral. Na video ni mo no. Azemo. De kwaswe. Video ni mo no. Ehunu nana osra de Ajima Bedu. Nana osre adie gie. Nana osre adie egie Ajima Bedu the second. Ya woye doma ya kaneno asasini efe no wam. Enti asasini nyina ye wam na wamfie ene di wam ni nyina so. Enti asase ya wote so no ni din no mummo ni ye. Efe no nana osre adie gie Ajima Bedu the second. Menim se be papa na ni abde se krodo. Na ni abde se tamtoma se ko. Ade. Na ni abde yi. Kaso bi ni abra. Kantan krate pentem frem. Na se na Ajima Bedu. Na bie ni edi bre. Bie ni watai. Bie ni ahoya. Bie ni pesemenkumnya. Bie ni adwene bone. Ya wa santima ne kotoko hena ho. Bie na wani abere. Woda wona. Obi nkyira so woda. Waso obi aso. Obi ohwe ade ye bia be hu se waso obi aso. Na patapa. Chinchina atwan. O twena mete. Na nannie. Na no srade agye. Na no. Na atoto amani abakomu atoto abakosemu abasa fantem frem osi ade agye Ajima Bedu. Nana o fa asimini o. O fa ase. Me na msi he. Yo bo be yeso be bo de nana. Entimpre. Tempre. Osra agye Ajima Bedu e. Nana me bo mrane a me ma odwie ye. Na me bo sesesa. Sesa pentem from nana. Twinibie nana. Mechem betne ba ko pentem from petimprim. Nana osra de agye Ajima Bedu e. Adwie na de shekonkuni. Nana sesa. Ma bo mrane. Eja waju mechia wa no pei. Na mpanyini mu no memo wache. Ye bia na ba. Ojana na amejane wadum. Na kasebi enyaro sebi abrawo. Na nanum jakasi ye so asebi enyaro sebi abrawo. Na nkade nkoso ne puntu ne pepepe yo ne kura ne nkabo mu na eba. So ayo ho chimbia. Ayo ho odumbi a wusi amani ikwaso. Na sebi na nanum sebi enyaro sebi abrawo. Enye hye nti wosese ogotwa koduhu na o ba fa bitu dwumdi ase. Na ze de to ase enye motie ne befo. Enye tunu kwafo de efa. Nya patapafo ni bedi. Na komkafo obesesa akoton. Na emuma ye mpotokora. Eni nkura konkron ni nkura nkwesi. Obedi no adosa ade so ye nwene nam. Ade ya kopo fentem pem. Bechem ji asra ade agie. Ajima Bedu wonwani. Ene aje kofi wonwani no e de ato de so. Osi ade agie na Ajima Bedu wonwani. Wa wasra ade awogie. E da se buru. Nana. Ayame se ya tre bia. Senka sebi enya sebi abra obeja ne wuyi na kasumdua ba. One nana frichu atetehwe the second. Nana frichu atetehwe the second. Ya oye nana nwene me suma hene. Ena sebi enya sebi abra. Be on panyin boni bi onu yemu ofa no zo omtetete akire. Mpanyin boni adoso se na be ya aso dem kora ibe hu na kunu na soro dem sika. Anu aja ntete ubenya na kunu no twiti beto so hu anu atwe asu so obeche no
aje wasade waja beka bi o Ghana Police Service Ghana Police Service na nadima bedu ani abre sani otwetwa bloggers kan no gas asantefo ada because o mama yekum ye ya secret ye poison ye wo ye nseka o mo hye adwuma de rase ache to on ye na onu se ba na the population is what to mess back on mo bre fiyo se bi gura wora twa won ebigu otita pama etwa won ebigu no dwabe etwa o mo bogo ebigu gwase agura nye ekru ebigu go otwa won omo amo plan yi ade wosa de wo kate wo dwele se o ya Asante region wo sana ka wo ba be hye nanai sa aso won no tunsu e bi anim asa sebi enya asa sebi enya do sebi abrawo achechede sebi nachi ene ne se efe wa ni nyina ayepe wo de Asante fo se kofo ba be hye nanai nana fenten from Australia age nana na no wani abrese krodo eche sebi enya do damna ma ahan wodi jaka sebi okoto chi na adane si kokko sa na ade na ye na di jaka we na adane woni abresa no we kwari ha na adane we kwari woni abresa no wonto abese no so woni abrese Jesus Christ of Nazareth eja wajo woni abre o hey za wotan ni adwura mpampanyini kan ye panyini nyanse o na dia na ekoso e wani abre ho saa no wa na abro wo ebekum nipa wani abre na ka ba kosemi wo ejadie na abekum nipa fa me hyase na fa me ko nkonya dem se wo mu ahwe a na won korapse emu wo ha na nanam tumi nti ase da woni sa fitu atehwa na the second moya trofo moya mamofo mo tie mu agedie mo papa ye mu apedie mo tetetete ye mu agedie ba de e na okoto se domafo bi kasa bibie ni wo aye disputable fact so madam ani second tuo so nkuma Asante any 2 minutes obeku no firi ho efiri hifa efiri osra de age na najima bedu ahin ne ko wiye ekopie abon be ne boy e babon ana ampra bon ana akusi bon ana nkoto bon bon be ni what to bon na wa betum what to bon na ebeyi wankasa wasensimia ebeso wonai ede na ape woni abre hu kotokwa hene wodi ni nkuyo obiara obabi aya na odi na kasisem brono aya wota na hinche tna bedwe mwana yehunai ayefochi ye ya na ebi di debiechi na tumfwe na nei nana wose tutwe ahofefo dadodo mu a kasa na malitiewa ma homre so na tachere mata wachia tumi nyina dedi pefese ebidi debiechi nana ha na kintola ontimi ho osimbo tunkomirika sana ajimabedu ontimi ne kotoko hene entusa mami tufo na minchira wabakosam ne kakara na wabon nana wose wakonya baye 1300 aduana fo akonya de wuti su 1300 mo mudwie me ho gira me pobia ma obo wabo mensuo me widie mu yihime nana wo wakonya baye akonya wo wuti su baye 1300 eja wadwa
ye no ane say kra na amini menua no ye hwe da bi asema yeka papai bibi esi na dwene pantanfo muntie na semoi anya agodie nsemo keka no chese bibi koso o na dwenem na wasase a wote so no a obesere dia bakosem no etie kakra meka kire woni ye wo ha na papa be ka se ono na bi wi ono ma monso a enti ono ko ba bi efre ho no nsawam ko ni pate wonye se ni pante o mkura na ya de che ho ono ko ba bi efre on nsawam no mko bonso a ene ye nsawam utimi edi wo idi ema brantie bi efe ntete atempon ato dia wo die sabra sa wo ba ma no hi wate na wanhwe ya na nanum tumi betwo go se tim entankese e ya bakosem obi abakosem onya ne ntankese mu tobu an ntankese eduada obi de e benada obi de kukuada obi de yawada obi de fiada obi de memeneda obi de kwasiada entankese ya bakosem na bakosem ye ntankese ti se o ka bakosem o enim o de hye se na nanum nhia o ka wo nkwana no wabrabo mu a wo abrantie 40 tetempon anatete atempon hweyi na aka atrosem abakosem wo na be ka asasinfo onya asantefo omo ye mfantefo omo ye guafo ewum se guafo ne ma asinfo no bebre ne asetena so na so asinfo a typical deep asantes ebe free asante achem ebe free adanse ebe free jabin ebe free mampon eye de na wotimi koka to sem wonte se amwa defo asantefo atandasofo ya asantefo mpemanimfo ya asantefo aguna state nyina ya asante akora nya akokrom asinfo sum nyina asantefo asinfo sum nyina asantefo omusibusuani bi ono mo ho atosembe ne nebe wi asesa no atosembe na be wi asesa no wo hwe bremase kuma asantefo adan ni atosemi adan ni papa mui adan die na wope die na mope mo papa ni pemu die na obenya semunya papa ni penu wi a ni penu papa atwetwe nse ka wo ye ho wo die na obenya film me wuntimi asantefo nyina kwara ewu firi wi ase awaje mabedu wuntimi ni so hene me wuntimi ni so hene na sumana kura de kam ne be ball wuntimi ni so what is the disturbing all about so akonya bae obi de ba 1600 hwe me nua monkonye hwehwemu ye wate na monkohwe kura se saseleku akom oyo hina otosese men kwachiri men pese me kwachiri bebre monkohwe saseleku obeji din saseleku breso ena akom be yakom dwuma omudia ye ntakohunu eniti monkonkɔhwe se na nansa saseleku akom no to on mo hene nso ahemfo sei miensa na obo 1300 na ebusa se brebe na nansa saseleku ye wura ansa saseleku be ma ba ni bonyamfo nkobu se da be na ansa saseleku be di ade adua na de hye ojaba obedi ade 1680 1682 exactly the same time saseleku was a bosom friend what Osetutu on meaning na no money so hye saseleku dan for pa no Osetutu saseleku na dan for pa tibra ye hwehwe na ye hu ehunu no kora no na nasa akode dente ya wa ya nto ahene okọ abusami hu so ona dan for saseleku wakom enenti ye wura Osetutu be di kwa ma ahene 1680 abra na dan for saseleku
the same year no di ene nti abara ne nua na ba santememu no oyi enumfo nya no ade numfo ye fra wonum kobo wonum din enumfo no ye guans onum ha party ni bi ne aletefo onum ne adawufo onum ebi nene onum abedane akuapemfo na akuapem no eye akomu na didi ni ma omu enye nkuapem eye nkoapem oyi 300 no de man adamfo osetu fabra ante bia na sasreku edi wuyi na anwonwasem o mu ne se mumu sase akomu state no egu tambe akomu state egu 1731 papa ya oka na asemi o akomu state egu 1731 Asante Kingdom baye 31 years pepe na akomu state kuye. It never rises again, especially bra achimo boakofo ko defeat wo mo amomu lusu letafo nsa ase bebredi ma gafo no sabe na gafo no bebi onu betena ayede o makonya besi ya ayawaso so achimo boakwa ne ko defeat wo edi ma nko apemfo nti nko apemfo si o makonya no kwa ne din eye ofurikuma akonya ena Achimabua for the penny akonya. So it was the Achimabua who destroyed the Akomu kingdom. Anye state bio do a crow. Yes, at the chair that's with the idea, so and me powerful bio. Eti after ancestor Sleku ewu yeno short after from 1687 1688 and almost share on Magnet yase because I bring muna and tokwa esi entafo no entem one more coin asubon so catch so manko san say ka se e doye ma da bi on more coin tokwa no achie na na mamen kransa was say you are rather dividing us call ka charge ma bedi why Shaka Zulu ba me broko so won titwi akọ udi kura je say you don't make sense. So and what's today and a mamen cancer and in a batchim they buy a boa fedi atakumo bri a boa mini and a mamen cancer name on mufidi akom but what they say was in no 7 there be no offer atimfo asalama kese o free akom ansa na sasile ku ewu no offer atimfo edini nye otumfo munya de mo ye no otum enwanu binu munya de mo ye na aniwu edini atimfo the god smiter atimfo asaleman kese ena okokotna nyano ade enumfo ebo anu man baby try ehọ na na efro ho asalman kese ne wofa na eno no asumiti se atimfo asalman kese akonya ewo enne baby efa asalman kese timika se ne nua panyini ene akom da bi ne wofa ase ne akom ne nua ba ne nana nkransa ne nua ba ne nana nkransa nche ye da na nua panyini. You see, these are some of the things when you try to address it, it becomes a problem. But give me an answer. There be because I can for them. I can for asem. Sanana jima bedu begina ho no be kasa abakosem we se eme tokora asum eme twantora yenke anuntum. There be intimike anuntum. Not because of their sakazuru jene, but because of how you and me can unite. Near who so no episode in papa mbayemu. Enti nanano mo nka abakosem. Ne enti onu mo nka abakosem ne se nanano be ka abakosem sisiye ya. Na kwa ka ni nwe bi yawo. Enti omo ye so omo bi jai. Na ko matena so dwem.
nyese ne ni ho be se wo hini mu ababa bagina bonten te se de sumase wo ne asante akọ 7 eti obiri ebo ahwewa ebo ne fontom from na ose o kata so be ote ose wo ye ohene ba bonten se no betwatora wose ye kan okoda na kire no hajima bedu asema wo kan ose obekum nipa atro bi o kan se abakosem ose meme de ne na me rather divided hajima bedu de hye nipa bufu me nipa twen krantema ahemfo eba bonten be kasa because all the story ahemfo be break history aduana nya nipa ba akofo aduana ya busua kakraka enti de na wo beka aduana fo ho asem ti se aduana na shobutum twetwe ntro ebe kan se munu ti se de aduana na shobutum asuna ya busua kakraka enti wontimi nka kasa me ka asonafo abakosem kasa kro na mo asonafo no mo kotena mu no de esi wo ho mo nante akono mo kwa aso ne ma mo huye kasa yei asona busua yeye asabi ye ba asa kro mu ye ba sa kro me na we ye bedwure ha saa de ye mo ma bakosem na ne kura obi wo abusua nim no onim ana obi nim saa bakosem ne nte saa obetime be collective enti wontime kasa wo ka aduana fo abakosem na shakazuri asasakwa abebi na no agase yenka ya no ntum eni party se we na aduana fo yende stoti wo mabakosem na nanafo bebire babontan hemfo babontan ade na beba ntokwa sa hemfo sha ase so mo kasa ogana ha ntokwa na beba eni ye be qualification ama ohiri bituwa na koma tonim se akora ya baka no kora bechichi mti mi na kora mbo nkokasa aduana foi onmo ewofa ene atemfo asarma kase enso be hu so semi nwa panyin eno nanche aduana foi ya ye ka ho asemu a ma men kransa ne mai maka na se wote sena na adwuma bedutumi kase one ne atakakra ena komu ya tapanyi onya atakakra oye ebo aferi onim na bakosam akobu so oye ebo aferi onya atakakra woji tum se atakusi oye ebo aferi ba awo eye wosewa be wo kire se woni ata wo kire woji tum pa so wo so wo fa ne ebo aferi no tede na wo sa ya atakakra obiri ebo amene no oye kwan be so papa wo onim na bakosam ana kwamukura no wo amese wa messe that the let route no anu nwan mo faaye no nti odwen se ni nwan yebo afeli na ye ni nwan atakakra no ba atakakra no ne to bia memremu akom bebere because atakakra no ebre bi enana atakakra no abra nana fa ne say obiri yebo amani atakakra atakuma obiri yebo amani wuye no ne wo fa se nana nti amoa oba ya chirikuro no the mother ba wo boye e wo the formation of asante ani ntokwa ne adade nti emma wo se tu beyi ne koka ayeko aboshiafo nti bia no na ama one message the let say adabi minua no oni so ho de mimremu akom hini bebiri ena we na kama aka ho ena obi e kan bakosema saa no mo ka se ena atakuma no ne ena doma na atapanyini ne akom so for very long years now that is abakosem won mo kekenka but that is not a single truth onya takakarawo haduana fo ne akom menka akom hene enka ho menka akom hima enka ho mo de mo yempanimfo menka akom atrankonya na mense na nanom betie mi am betie masopem no magunsa fe na no mana no maka no kora kire wo sese ya kwa ne ka no sa pepepe na ti oye yebo afede ya wo ye munua panyini yebo afede ono no munua panyini ono no ana atakuma obiri yebo amani oni no ohim atakuma wahwehwe na hwehwe no no ona nanse tu na de yeso ohim ono obi antimi afa nti ankafo atakuma obiri yebo na mentu onyina ekuro kwatena ase wanko mebi okọ ho a wanko eye denchira abankese so koto na anyi nkokobo ho de wanko naso yebo afari okọ denchira sensu anasesu sensu asesesu okokon one na nabo akokon se nabo a omontiti wonum yi atakuma obiri yebo a wakon woko chebi
Nana Doku Abata wanko ave wako ensuta Nana Ponyen wakoin otwa ponyen ti oko akrokare wanko ofri akrokare ebesen ko efere say akrokare okoto Nana kwafo amoa Nana kwafo amoa wone na nko nti obiri yeboa atakum obiri yeboa baby bebre ho okotena wotena na sundwem wanko obetena ahojo wakon na nipa wone ne kon ye no oye giant ya na obi akora suro no ye fe no ochei tikese atakum obiri yeboa mani ene ochei tikese kun etwa ochei tikese ti ene baby e fra hon mu ohwim no na ye fe na ahojo snidi ewo nyina na ya ahojo na edwomfo ma ne kodidwa na komkafo age won mo ho ne yema nyina fro mo nsem ene medin enkofa wo de ahwimahwim ko ahwimahwim be hwim ne yema ene ma hodin no be ye wohwim enti abra wotimi ku wocheti kese nsa wocheti kese menya aka kire wo se na one tafo hene bohye na wone esanse bohye na wone kwama bohye na one amukum bohye enti woku woche no eye atakum obiri yeboa ena ne wonu nyina be bohye one na ne wonu be bohye obi biala ne otimi di atakum obiri yeboa mani echi ka fom da obi antimi apan ti anka fom enti ono so na besesa edin ni free ahojo no abeye ohwim no obesesa free ohwim be no obili ohwim to ono na de hoto obiri e ohwim sane ebeye a obi abete ne nka eno achiri no ena ono awu ne natural death obi enku no owi ono ane wuye wankwa obi ene na nko antimi endifiti no and that is the fact and that is the truth but ni wo fa se ene bedi na de ono efe no nti edu na saabre ne nti edu bedi na de no saabre ni mu ena wono mu nwi atwum no nso twum no na kwakyekyere hene na wono so okofa de na afunu mfitachi mai bofufiri ba ko kwakyekyere wiase efese wiase me wura fidie no ena ba ko kwakyekyere nka we eno ne koma asafo hene saabre no ye de wonu ba ya wonu akwa akonkrofo don ba ye de koma bantma hene ne masafo hene ebeye ebe beta enti entokwa ne ba ya enam attack awoso atakusi na ye military commander ewo nana yebo afeli military ni mu me wonu betena sintre so yebo afeli betena sintre so ne de okokum so no a wode ne mabani ne podua be som kwa ma hene ena asase medidi akodi mkofa ntokwa bae eme ntokwa ni mu no afna ka obiri yeboa nti obiri yeboa tokwa ne sikwasi ada to obiri yeboa wodada mo ananson ansa no nti so obi si wo obiri yeboa ti aya toro kronkron onjaniti ara ono dwane ye obi a wacho obi ti wo nanka wo beye the superior ada na wudwane ye ebi o soso ono a ni nwia ketwa ya atakum obiri yeboa me ni wo fa ase obedi na de ye fe ne nti edu no ono ena ono kobo a tie the unification started from atakum obiri yeboa ono ena okọ eboa amokom isanse tafo ene nkura aka ano se ade a ni nwia panyin na ye no sa wode ntetimu ba no ompene so eninti ene edai ya meto me nsafre mu eye dwoada eninti kukuada ye nyina kokwa kotu asemi nwia no so e wo sintire so e wo be ye fe no topre diase wonu mu no mote ye ena pabam no mokọ pantema na kane no amamra ne amane na wo honti
so obi kwatena bantema asante military ntimi entankofa ne da it's as that was enhyehyeye hyehyɛ na ɔwɔ ti onkrofo bebre ho a onom betena bantema for so many years nti onom tena bantema mu free bantema ena onom ekotwa tano ɛhɔ na ɔno a ne nwa kuma atakum obiri yeboa na wɔfa ase nti edu ena chekusi ɔno na che no ɔmɛtwa adeti ɛno na yedidi enfa no chirikuro ɛde tu ne din so ɛyɛ no nti edu chirikuro ɛne sɛ ɔno de pa embisim sabre no mkɔ bantema no mkɔtɔ agonafo a na ɔmo so fi denkyena hɔ ɔno yɛ sɛ ka ɔno sa ka ɔno ho no mo sa ne kwa mankɔko na me nananom se da bi to ɔmo de ɔmo di kan ti e kyerɛ wɔn nim timi twa pra no wiye no ɔmo twa ta no wiye no ɛno ɛna ɔmo kɔ nkyera abesim ebika nkyera ebika abesim na nkyera no so na agonafo na kyekyera mom nuaba to ɔmo kɔ ɔmo nim kɔdwuru wam ye won fie no mkɔtɔ wɔn mo bo mama ne no mam ba bitnae ti bia ya o mo mtnae no e o masase so wampem na kasa ne nyemu no so be hu na tanom abra ono ani nwia atakum obiri yeboa e me achi kusitwa ne ti no emma ye wura se ti odi ka yese oye no kwafo na wanwene se ni moja ni mo adwene nkabomu ehu hia no te oyese onfa ono ankasa ne busuani anana emu ade ma no na oma no entena tano no ano ti emana na nti edu chidikro kofa ono ana ofa ase ya na ye fe no akwa na oye bofo ti nkrofo fe no akwa eniti ubehu se tano no ono na ema no kwotena ho yewura ma na wafa ase nti edu no kwotena ho ene ono no ebe frɛ no bofo akwa obofo akwa nti wate ebire bi bo roba ye fe no tano bofo akwa tano bofo akwa saa na de bae eniti se wonim wabakosem na betena monten betetetentase ogu yeso papa ansa kora na wodwu tintre so se ye bo afele no papa na ahini makomako num na aba ya na ye kwa amai enkrofo nta amona na age jare din na na ntwe nyame omunua ba ma omumoni din na me huhum na me huye e huhum na na age jare e huhum na me huye na na twum na na ntwi krob ya memfi oti akente e no bidi yeboa nti onum dwuru ho na ahemfo makomako nsia e na abedi kwa amade ndo bidi yeboa no mukoto no ho so akonya che ho 300 years efere akonya no nananom akonya o mu di free efom baaye e da sese simja ye fe no enum apew akonya enkofo fe no duo ni mapew enum akonya enum apew akonya e da so wo subja santemaso beto pache se mo ba no na mbese kwatra subja santemaso eti pese mbusase ehe na wo free na abetena kom ehe na wo free o pache se mo free he you see I don't understand osase wonu mu sa akotena Ivory Coast ansa na omufri Ivory Coast besia akotena subja santemaso papa yi bibi koso e wona dwenu Ivory Coast no kra de ekire ya o ekire ya betes ne bedi asante ne so ye ekire ya na de ne kobaye abra sa slave masters yi baye no ye obiaya ade wo ho no eno mo ditu hodi nti bia ne efe na Ivory Coast na Ivory ene wo ho nti mo to ho Ivory Coast ya sa abra na enye president bi na onye republic bi French for ana na edi wo so ana ha British nso omo timi konka asanteman no saa abre no kwa na omo di kan betena
mpoano aho 14 from 1400 or Portuguese Dutch for aba Netherlands for omo abebe ba ne adade ansa kwa ne bedu British for so almost ba ya de obi hu wasase ne so no gold tomo de hobe to Gold Coast by ansa na Gold Coast colony beba Gold Coast no by ansa na Gold Coast colony beba. Gold Coast is different from Gold Coast colony. From Portuguese, from Dutch, Netherlands, from Swiss to the English, you know, Gold Coast. English time on English brain mono. From 1800 and Ibenya Gold Coast colony. From 1800, but from 1400 was the Gold Coast. Papa we onsuya de o onima de enso na memmeremu no. Enti na from 17,576 no jama foi ebi kotu hye enkrofo bi a ebi ni korongo ebi ni libini ebi ni fantrafo ede onum nkro no chechire bibia na efe ne German States na German States no onum na ba ko efe no bo ko fibre so ene suma bedi konkonsa se omoton koa asa ye replica of the golden stool enti na poko ada na okotu hye wonum so na suma no kodu nwene mekodi konkonsa na wani ni free odidi sikafutu wana ni nua no modwan afo ya omuti German State no hu say ye wo na akokan because ye wo na no drop wasem ene yesese muntamasem te ye wo na no no mkoto won mofo ne bandafo ne gibinifo ne kodungofo asase so ene wo say ono mankasa na teshe da kra ma mi kafutu so manye ena be manye asase ne kodungo ne mo ne bandafo ne binifo asase enti ade abako osase ne nso bi orse na kodwo di nkra bidi ade sa breso na na asibebu nso breso almost say the same thing Emma was almost nwene me sa breso nwene me hina na wo sa bedi konkonsa bi Emma ikutu hye won so eni gu German State no eni annex German State no ka Asante Kingdom no enti abrafo no be defeat Asante Kingdom no enna wo no ma no mo German State a mo yaduanafo about am say was 6 states akoka kire German English for say English for no mo wo no mti German State ma wo mo no protect o English for no ye enti o mti German State no e de ma wo no ena mo ye drobo walan chief no mo se nkura aka nyina akọ drobo no ase se as a walan chief eno na o committee a eho ware ene ma japakurum amamre mu ne papa ene drobo ene nti wo ye se ne papa mra wonfo nfiri o drobo ho emra new drobo emetena na sase so ye na wo pam no no ye papa ko heaven wo pam no ogene nsase nyina eti emwa na jama fo ise atwa won mo because some say be hunu say British for ne Asante no abuild a good relationship even wouldn't say Asante na be the colony of the British at German State no nyina ma mo friend English German still no mo ntimi trust English for no to almost say English for no ko French for and the French for ko alliance catch the French for say French for protect wo French for G2 but French for deceive wo military protections na sabra na akwa bi se France muli no tata wo to betata wo mu be se so magudie be fa wo mu binomu Emma French for no kwachi akwa no ko exile nti ache na British for no French for no tena se hu se nkrofo wo mu yin pa bone for obi se fa ne sampoli ya o mu yin pa bone for ene nti dia ko ba yin na ne se obi se fa ne symboli okay we fa symboli because symboli na mtie symboli no na mtie eti dia ko ba yin na echi ne se British ne French no ko pam o mo ko bo muti pam ho
na mkobo muti pam ho no mo se he krofo we ehwemu yi na omo kingdom we one of the greatest kingdom as Asante kingdom no kura no he they are forcing us to divide it enti ehwe enti akire no ana English German no ya alliance na omo che German no na English German mu mienu ana ba ko be French German ana ba ko be English German na English German no enene ono mo epre nzase no mko capture ebise suma drobo enum ni adade ni konungo fo no nsase bi na French German ni bi nso ni bontuku sansa ni nyina Asante hen nsase eso ne because of politics ni colonial masters demarcation ti ene efre ho no nyina Ivory Coast ebi ne bontuku awohwe amavi eni nkura tete sa nyina ekoka the French German eti wo ka bakwasem a eyede na akoka se mokofa bontuku daw mokofa Ivory Coast nyina wasa entesa wakomi eye kete na najma betu because original aduan na twa brade akonya esiesu bi Asante maso ne etoso aye kase ebi ne timfo asarma kase munkonya ne bebre soso wo ho wodi ane kura de enka ho akom enso wo ho tesa wodi ane kura de enka ho nansen wo ba ahima betena bonten ka so obi entime nya aduan na ne mfiri wo nsep na benya safo nim nyansa ko megu sasa na ne abusua na obi anim so na ye panyina eda no obi abaje afiri ho nsem tesa obi anim so na ye panyina wona wo kiremu si akosi esunya Asante maso hene na na kusi ntrema enya de hye no ntime ambo de nana no mudin edi sa de a wona aye adua na pesi sa na wo de akremu na eya ka ho sa na wo ka tunya ba betena monte no asebo beka na se obi ntime nyi mfiri nsem o meka bakose ma kire se ampa obi ntime nyi pesi mfiri obi sa ane abra ono ba no ono fa eja yefa mame eja yefa ne ja no sebi e ka wona nanom ne ma omde baye ho enka niema ye the symbol of aduana no se amoakare ada anatwe abrade enka ho eniema omde baye bi ya hwene ebi ye kraman ene bi ye yawa no kodi esu ayi efense yawa no wo ayi kumewu apem so atwea no e wo so bi Asante maso akomfo edi bi koi asama kasefo edi bi koi wo mudi bi koi enkuro bebre gogotapa onmu nyina di bi koi ena ahwene fo no so eye adafo no onmu so di bi koi na krama ni momu na okọ chinchin na okọ fa gyan ba ntija no nananum so enum da ha krama na okọ fa gya ba no wagya krama no afagya no kọ fi medwa ben wati mi agya krama no ho afagya no kọ egya asefo na ye kana ye momra na ihu eye momra na se wunimu a egya asema aduanafo mra na anye domafo de yawo na mukura de ka aduana mo ye nkwada na soso muso mo ye mpanyini si bi no mu de se ye feja na eja no oba no wode todi mu na edade eso you see nonsense nkwa ye kan anye se disrespect but honestly speaking ho asefem eniti de pese wo bubusa obeka kire ne se wo fa eja na krama no owai because krama na kofo eja ne bai wo se mo fa eja mo yi ya mo akadefo ada atwea bradefo afi shanso mi ensansensemu kraman ojetwea na no poncheni ensuo puba ena adwene a egudie ta na opampem emu bia e special emu bia e powerful ebi oso monsa manane no eye adwea na atwea brade onse ne dikan jankrompa sechiri onse toso aponchene ne ema
aponche na eme nsuo ma eno na etwato it is all beka aduana abakosem na obetoto office o nananom kan no kwase aduana atwe abrade nyankompa se kire aponche na eme nsuo ma aka so mo kan no kwa o ka so nananom kan se aduana atwe abrade ojama ojasefo ka so mo kan no kwa anaka sisi doma esi aprampra diase ogas esi apampra diase ade agro na wo wani so saa no na mugu aduanafo ni mu asesa ade na mugu aduanafo ni mu asesa no ade aduanafo am de bone ade bone pa na aduanafo ayam na mugu aduanafo ni mu asentese bone bai na obi kura asebi okasa na sebi woka asem no kura na woka akutia de atwa aduanafo empanimfo ne aduana akukudrufo ene animonyamfo ma ha papa adai na umpese sebi wunti obi kasa che aduana abusueko adai wodi aduana ato football so wonim say one of the most disrespectful thing but akomu word in simu bonkot onko bie football mfa aduana nkotos because oni mama mle ne amane asubija nyesa kuma wunyesa wo no waye saade no adem papa aduana da nkrofo nkoda onmo na ase na onmo bo ne park so papa we wunim ne wo yeye aya wo se wonko ade na wo kuro no anfa anto ayi domasters kofa de hu abusia nte se aduana abusia kakrakai akoton korankora na ase ene ye boboro atete mu ayebo emfuturo mu ayebo ha ene ye bo aduana boro wo park so na ya be fa agona 4 stars amansi wo koto anche wunyansa ama pompo boni ama otiri mu a nkofa agona 4 stars mkojina park so nkojina futuro no ayi mu nkobobo kofa woni di to park wo football so na yecha onpa ko no na shirt ni mu ye fia wodi woni di atoso ade aye fi wodi di to so ade fo ben na obi di ni di to so kofa de ho aduana aduana fo so mo problem o se sasabon sambi o se de o mintimi hu so obekum nipa obekum nipa papa a lawmaker somebody who is part of Ghana the judicial system, who is a legal practitioner, who is a representative of the law also obekum nipa almost waya anyi wafa brogese yeni asante foatem sebi enya adro sebi abra yeni chiami atem propaganda sa hodo enimgu asesema hodo ensema kesi ahodo wo hwe enkoyi ma no na nsen do kind of born regional house of chiefs no officer Ghana for besom say and I asante here Ghana say antimi anwuru baby anko the test of the time propaganda na anyi waboye organization nyina momo ne nam nkurase e wo bono ne Borno region empeso ane so omonkoko adukurofo na yinfo wo mfa saa adwe ne nkohye omutirim e bo ho ka e Borno Champion Association atro bakosem oyetwa nkrofo kase enka ne nyina anya adwuma ahye ne ko ne date oni any choice again ose mekum nipa ahye no ose mekum nipa ama ya chimi akotum ama domafo abeyimi na omoboje se oga so mo anu bugo no na omoboje so no se bene no ye adwuma asem we se de ana ono ogina ho na no ye omosere no omosere no I don't know which one is which one obekum nipa obekum dade obekum fentemfrem obekum jata